Nana wadaroma NYANSAPO kasamfonyi so wadaroma wudin ene wudi brani kura o so ya frame Nana apa we afi ababi o sa wansan me ya kwabre Hemanhene me wo benkum fokuom Nana Tafohene ne wa me na me toso yaw arafo mama suma na Nana edi sawansa edi ba ko aye bono Asante mantem hanu a ni titiro menhia dodo na edi nim no eye asa ene mi wo se eye Fontomfrom itwagu Nana wonu bo wudi wo na sawansa we Nana wadaro ayo ba hu enipa bebra ba ha se ababusa amane akwanso wonti be fa wo pen kohuri nyinam sami Asantehene brempon ise mewura ma me kwan eno ntina me da so te wo mewura ma me kwan a meeting wate we wadaro mo wani mu a yenim nananom pia ya na asa no edin ma wo mo nenso ye hwe wo de na ese dam sonko se de obesi adaadan ho na enibre so amamre ne amane kwa so utigina mu di asa no wadaro mo we wasedan kasa na usua ye ansakra na obedi ahini beto anase ahini beto wansa na usua asai sadie wo ahini bia ni musa na bia ni pakro no no na mbese obesa sabi ubedi akonwa obaye ne nkonwa wo ho nkonwa ne da bia omura yen omura yen omo na kire ye sadie yenya ye nwoma me asa me sana sabi wo kura me sabi a jise me hwe video ansa na mahu de me ye amaka say eh me ye wey say me ye wey sometimes me hu ne sa o de azie ti me hu ne say obia ni masa na ani ha na fede na amabi ne mo mpese wo mbesa but obu nyina ni misa wo do oni mu no kura o kaso osua obehunu sa na tie ade a wusua obehunu bia na sa ade no wo dada na wo hwehwe na nanom wa nyina obia wo de obetimi aya me misumi ntimi nye sa ya chade anyame ne nanom de amaye nyina wo de azie ai asa me sa de bi wo kwa misua firi wo mo a ho ba bia wo musu nim wo de da be jordan say anti sabi de ameka ne say yan hwehwe na eno na maye ya akanfo ena no so ne identity a ye wa wo bi ne bi eno pe tini na nanom ye kwa ye sa ye di Akwasidae ye sa bibia ye bi atwene efre yen o se no pe ne ade a ebetima kire se yen ye ne akanfo ena yen ena sabi akusabi abrawo odoma nkoma de sa ade na ye den amaye da bia me kam so ba Africa amamre bebre wa Africa amamre bebre kuro bi so ye betima kire kuro ne hene no wo ba babo zo shebroni mpaboa on hwehwu anu shebroni slippers yankoa ne wo chacha wa obia ni bi ye chacha no uhuni ya America ni ne be hu Europe ni ne be hu ya pe no hu say we wa Africa ni wo dia hwehwe kura wa Africa nyina tribes ni nyina wo hye na mamere ntade a wo hu say broni mpabo a hye no wo dia hwe sire mu akora wo hye furugu no a hye jeans no a hye kambu ye chacha no ene kire say yanto ya mamre ne amane ne nkone ye ginam mesre se Africa nkuro ni nyina ne Ghana amamre ne amane ne ye ni nkon ko se ne na maye yen eno na maye yen da bia nkofo hia me a ona na mani je ona na mepoasa adentra ko mu hu ne se memfa amamre ne amane no ni agro enkola nyina hu me omoka chese ewo mumu waya akola o ba honhom na amane ye akani no ana emani ye nkrani emani ye anwunani emani ye pepeni no ewoni mu obi a obi wuni pepefo a omuhumi omani gye me ho wo masa ho wuni mu nkranfo omuhumi omani gye mo ho wuni ma ayibefo omuhumi a eno na kire se amamre ne amane ne nyinara ehye obi a mu na mo omu po obi ama wagina ho ama amamre ne amane no omu po obi ama wagina ho ama amane ne amamre nani wo yewura etena ase wo kan wodi tudwa na sembi okaye se amamre ne amane wa Asante mantaman sabi enye yie yonko a enye se yabodwa ene ade ye kasa asanom ne sa ne manyina ka ho kane na nka ye hu ye uko school mu a
nanka ye wo nhihye bi a eduru bre bi a school for one mo kokodi asanom eye traditional dance bi kete adoanom Fontomfrom na ye yidi obedi kan ya bonaba so ene sa niema ni nyina no ekofom kra metimi aka se ese ye atwam na obetu fo se nka adaroma ye pese amambre ni tina ne tintimo na asanso ka ho no kasanje se ne kenza mamu nanka afei ebeboa ama me de masama da bia meka ene se broni ya baje ya fa ahudi free broni wo eno na age ya na physical independent but spiritual one no ya anye eno na edi enya ama ya nkasa ya tan ya ho wote de becho ya tan ya ho na nkasa bi wa mamre no amane ya wo kira akwala wo school anka ne fede be ne wom ebi na aba na akasa na nanom asa meka so munyina anim sa obu a na fede obu a na ya ni ha wote de mejo na ase okaso wo besua a obetimi aye saa asɛm a wo kan ɛwɔ sɛ yɛ mpanifoɔ aman mu mpanifoɔ mo de ɔman ne si fam wɔ saa deɛ no kyerɛ sɛ medika ka sɛ wo kasa wo yira wo kasa a wayira obi biaa Africa yɛwɔ identity crisis a ɔsi ɛma yɛ ni yɛ den ɛkɔ ho hwɛ wa wo kasa koraa no wobɛkɔ school bi ne atwerɛ speak English wa wo ka kurom kasa koraa ne asa pa ne so mekasa brɔfo nye o brɔfo yɛ na emomu no ɔsi ɛma yɛ ni yɛ den ɛkɔ yɛ deɛ ho wokɔ Africa wiase kuro ekuro bi akɔ nanim biara wɔde ɔno ane kasa na kyikyiri ne kuro China ayɛ bi Japan ayɛ bi America ayɛ bi Germany ayɛ bi adan na wo deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyɛ sɛ wo deɛ anyɛ yɛ deɛ ɛsi amammerɛ ne amammerɛ no yɛ be portray ne saa baabi ɛbɛkɔ biara no ɛno na ɛma me yɛ me ɛno na ɛma me du baabi a nkwalaa kora hu mia no ɔmani agye me ho cause deɛ me wɔ no no me ni bi bia me tumi nya me ho broni me yɛ me ho broni kora ɛmfata me because me did na na po wi afia baabi o saa wansa ɛne na fata me me tiri sɛ saa wansan m'anim sɛ na na apɛw m'anim nsɛ Patrick ɛna m'anim nsɛ Henry so what did me join say eti dem pese o to won ase ne say ewi ase tete no ne ade nchini to nipa enipa na de value to nchini so ama nchini timi nya value a yetimi de to nipa mi go de gu mi hu ye de gu hu a na de konam kageti a obi abeka so wabodam ba ye de kupa gu me hu nam de fa kageti obi abeka say gold because my add value to myself mama fa hu sia ya why that's it that's it all the way to the